enkwala abaye fa ko fefiri school ofi abayifo betimi ne ekwa apam ne epewo information bi omoni akwala bi wo school mu omoni ne wo adwaboye ka adwaboye muhia abayifo meeting ometuma connect akwala no school yeah enti akwala no ye de bibia be fa akwala no so man de ama oba na mabayi oba na timanya bayi obayi no so ye de ma wanye bibia se wo ne epewo enti hu information no ba no bia wo na de beba am ye nya wo bayifo ye nwane bayifo ukoche se bi wo twe tunu mu kura pa bayifo ho enti bayifo opewo ne wonya wa bayifo wote abrochire no ofi abayifo no Ghana ha ene ne baye baako obi akotena abrochire bonsampa akotono mo na bema akotono mo na ekoba na sei mo na to bibi ni ye de no bi kotono mo na ofi abayifo ayepo ama bi ato mo na wo Ghana no okotena abrochire sanse wa ma ho ban ti no mo de kan ho to no akoma obi ene akoto mo na enti sa akwala no sese bio ye de tofia ma no na koda ni pasa enya de bi ameyem no eye onwanwa enya de bi a enya onwanwa bia enya ko sunsun mu no enya asem papa o hweye e wona na Kesse TV na Kesse TV ekuma setafo pankro no eho na abehu no twere ampokwa amyankopo anwanwade ne nsenkyere ne onde ne ye no enwanwa ntiare na ahwehwe na chiri kwan na ha no dadwene ne amane bia no enfri ho enso ema wo ahwefo na nsen ye de mokọ eyedwaben eho na Pentecost elder samre de so okoye bayi o senso okwa na dwo okoka nchensen so Ghana de anwanwa sem de enya esie da ene ye sande foforo abremo nti ena ene ya betena se na akoda ne maame adware no se onko school wono ade na ko school mu ho koda be semfie nwotweba na akoda ebe fie a ne maame akowuro no school nika kwakosia nipa nsa tea ene hyakola ibotomu wodi free hene na akofa no hene ne maame efre no no obusa no a wose me ko school no madam for Mary ene maame tofe mani na mde hye mi botomu a me de abafie tofe no timi abeda ne nsa nipa nsa ama saamre ho asem akopia hemfie eno ena saamre ye de aba tikase o wi adwen ho na ye bebusa no etimi si eye den ena tofe timi dan nipa nsa bayie mu ana na se ye die mu tweme me da me ho abasisi a me ba yatena se ebedi ho nkomo me din di breto ba kwati tumasi Mandela me basisi a ahofo ebeda mo asese mo atwen ye na yada ye ho aba se nem di ka ma mo nya nte ye abra ye kro no tofe adane nipa nsaten a ewakoda bi botom yane na Kesse ebedi ho nkomo dana yesan emo aha awie ye nu ahene ba akoda ni maame adware no oko school oba fie ni maame kwakosi ni nika nipa nsa na hyemu yi wan na di nipa nsa ma wo madam for Mary enam ko school wo maame tofe na tofe timbeda nipa nsa ho asem wa hemfie Penisia pa ibehunu nti ena ye kyekere boa ena se etire wo ho a ye mfa che enhye kotodwe nti entimi nsan wo ho enkobusu obia no nti na wiye ye wo ha nana asem wo je ne sei ahefo mamu nyina ha wo je opia wo Osomfo ma de nyina na o ya de Kesse ni kronkron ta no Okomfo na se de munim no ade ache ba ko bi ma de ache won wodi afe ade chie nche ba ensuntu ni panyina nokre ye nante ya sebi ye nampem obo ne ye nampem obo mpa ya nhwe ase nokre nyina ye twedi ampokokoko ne ye nanom nsamanfo ne abusum ne asa na akoye mo abo ye ho baabo echidom ye da so te ase moja mudi mu afrisane ketremada bodwe mu sebi ya nhwinti anhwe ase ye da onyame ase me chiatiefo nyina na mahwefo na sama minua kan edi kai Mandela kan Mandela na Mandela no Ufi South Africa bada be. Na nsen makoba akon aba. Se we blue South Africa me kro eho ye Soweto. Se dum fire in Soweto. Soweto pa eho na so mahye. Na South Africa ho so e dey na eko. Send your mind da na nsen se bibifo na free ho. So makoka man. Na South Africa bibi man na se bibifo. Se bibifo a wonye South Africa ni ba bia free ho. Na wa ye president dey na mo twe na tu. Enam se makoka masundua ye den aba. Ansa na me san aba. Ti bia wo ho no. Se me koka na te so bi. Eja ye dey bia ye se dey. Ade echi ni antia se fufuro so ye. Enti wadawro ma. Enya body bia e boni kura yekurem. Ena bi so e boni kuro bo so e flora boni. Kuro bi so e boni so a esa yekuro. E boni a yekurem. Ena e boni so a etim sa yekuro. Na ade esi ye fa akwala no a sabio na ne yonko de tofe ma no na ye nipa nsa no akoye nipa nsa na nka owe ya ade e wo mu ana se eye bayi ene de bema no
kede ma no omede ma no ne baye na omede ma no na akora no baye na enipa nsa da ne yanke de ma no ne kra ne sunsum edi na chi ene ne bofo edi na chi na ebo ne sunsum ntina ma we nyina ba sa na nkan kwala ni ne tofe de etiefo ahwefo samunim akwala ni tofe oh etese sabia mu sabia nya wonto ma no kra sabi ode wato to mo na de ha gina mo anum aisa na nsen Ghana ni ba bia okozu nkran wode ne nsa ko wura jata buo mu wa wode jata na ye no wono wo pena ma we dada na wade enam abana nim se jewe wajimi ya no wonte so na akwala no sunsum na edene na nanam so dinachi nyame so dinachi ena ma we nyina ede abasa na ansa na obi di baye be ma obi susu no eya achede tika kola no che na achede na enema mienu nti na ye hwe nti ebetimi ambase akola no koma no tofia edane nsa no wondo ye bayifo nti o cheche baye nya baye sa enye obi a na ode baye no ma no ode tofe no ma no sa akola no nkwa no ode ma no wono nkwa na ope no na nim tirimopo nti wo be kom sunsum mu no na sa akola no ode tofe ma sa abaya no na abaya no hu nipa bi omuno omu nyina wo adwaboye ene ye de asoma no se yemfa sa akola no so mfanya yes suma no so wondo ye na danfo one ne ko school nti no obetimi anya kwan bi so de ama no ni ahwefo obi amfa nhya na dwenem ewi ase sunsum mu asem ene baye mu asem nyina ekabom ni nyina ya ade baako de sunsum mu asem ye ka ne sum ene sunsum mu asem etese phone network phone obi wa blochire so obi ti ablochire ni ene ne kasa obi wa blochire ne kasa video connect no sana baye ana sunsum etie baye se obi pewa na wonyawa efie kro na akwakotere mu no abayifo ne betimi ne fie obayifo bi abaye baako nipa ne niuda no wodi wani ebi kra betimi ayo yere no ebi betimi ayo yere enti ewiase eda wo no hene emu nsam ehu yenwane baye o yenwane ebi na mum ye boye ho adwa efiri ho yenwane baye ade ne yenwane baye mempe ti ade na menwane mfiri ho yenwane baye ne se obisi baye yeme medwane akwakotra baabi oboa da bia obi oni baye no ho ti baabi a wo no baye no a eye wo no abayifo na wo baabi a wo kokotra ye efie na kotra mbayifo bi wo mu a saa ohun wo no wo nim niam a ekosunsunsu mu abayifo ne ye wo nti omo be connect ama no na no wabrochire so e tawo fie na se okokotra baabi a ya na usimitu akobọ me ho adwa akopɛ baabi atra fie na akwa hada wo mu no bayifo no wo mu no on so beta wo saa yesa obaje wo contract nti we wanzo obi kwotena fie a wo se wo de me hu se waje me ho contract pa o se obi timi kwotena fie nipa no ni udo hu a wo dwa waje wo contract waje wo contract era ho asem no ya ma me ka wo de adane sidie susubo asem no hele eye bibia o wa ya ye totoa minua me ka asema kire wa ekoya ahunhu mu ne abayifo faso ye adwuma ya adwuma no eti no na wonu se wo mo operate wonu se obi ne oda ohu ana ne boafu ne boafu obi o ha ohu wa no tan obi o so ohu wa no do apunjeni sase diwachi eno na ya na me kan sunsumu police baby abenam bia no osan ohu wa na boafu de America be sire no se unim sunsumu asemo a aso America no mo am wani se ya mo enye sa enye ize se de buhudu no dabi unse obi ukotra fie bim obi ni uda ka mu kurasi ka mu kura kotra mu no ya ka bo ni uda no o ko kana kura asem se do be sie himo ani tie no ye love go be boss wo de na no ka bia me free sister bia wo sie o ka tra person nya ne se o si wonyina ni free ho wonyina ni free ho wo si me kire wade bi se obi asunsun di wachi pa no ya uno obi ko tra ka mu a no okuta hunfi a wo tra ka mu no ba tra ne nche na obeso na firi ho o hu hwa no ho obi nya obi da si da bia obi o wa wo fro ka no onsi o enso obesi se de ho no obesi no atene bibi kasa kire no obi wo so a da bi na madamfo bi so ka se otena ka mu a enye easy se obi betena ne nchen se otena ka mu enye easy se obi betena ne nchen etiefo ni ahefo ene ewiase eda ho no over 70% gina kuta hunfi ahon bone kuta hunfi
enti ya na ade ya na se bema mesre ahwefo meka se obi amon ho ban anya se me na me beton me ho aka bibia kire wo da bi na so de waton ho wie dada unu mare kudie ntia tetiro ye mba no enkwala ba yie fa ko free school ofi abayifo betimi ne ekwa apam ne epewo information bi omani akwala bi wo school mu omani ne wo adwaboye ka adwaboye mu hia abayifo meeting sunsun mu no ombetuma connect akwala no school enti akwala no ye de bibia be fa akwala no so man dia ma oba na ma bayi oba na timanya bayi obayi no so ye de ma wanya bibia se wo ne ye pewo enti hu information no oba no e de beba me no de beba am ye nya wo ankwala bi wo ho a enkwala ne bibire kofa kro no free school enkwala ne bibire kofa sunsun fini adwembone ne na lesbian ne ho ahwan no nyina se free school ni nyina so ya hombone e tachiri enti me stress obeka so obi amon ho ban a momye mo empaye maye mapa fisa kro no ne ne ma bone ne subai fini beye ne hu fini dudu no anyina no ye fa free school enti mimi sei me ba bia no bi dware no udware na duro be ba bia me dware na duro beba bia fise school na nkwala akono omone ahonhom ahodo ne koshia teacher fo no fa ya bayifo teacher ni oye bayifo no o kire oba de enti wo so oye bibi e de tiawo ama oba sa teacher ni ufi ya bayifo ekuta ahonhom mu sebe emo connect ya na se yesi ye bibi de tiawo oba ho a oba ne betu akọ school ye beyi na dwene kura fima kura ne be ko school akwa wo huna de da na ma me mfa ba ko entwem esi kumase anagana go so ha ya teacher ni bi okotwa akola bi aba sa akola no so o sunsum bosumi nsia na teacher ni no pay ma da obi odi akatua o kotwa akola na ba go so ha ya 6 months na teacher ni no pay ma da kola na ko lock ni pay na wabuna wia ko pem se onante ya ko hunu ya pa cho ma pa cho asana bi pay na me ka cho se akola ba ifo bi na ka kire papa bi se menya obone no wabo me wabo me anopa mesmebu anajo ade achi yen na ne man ni hu nyina abia ahunu ma anajo no ade achi yo enye se eye efewa na yo obura kwala na kwala ka che se onye ne bodi no wabo me no wabo na anajo a ono so wabo na wia ono so babo na anajo ade achi yen man ne da woni ye ken ade achi ne hu nyina abia ne hu nyina te se de de mfia domle pa abu ni ya hunu ma anajo yetu ohine minua ba e ma o asampa na me ka kire me Kesse obi ama no ho ban a nye nne wo eya tete wo free tete ye nana no obi abo ne man nana no ban se kwasiada ye be ya kwasiada ye be so atano no ye be group a kwasiada tano no ye nsoa ne yi o ye nkol ho bebere enam se abosom no doso ye wa hia champame no ha ye obonkumfu abela wo ha ye wa wuraku wo ha ye wa samansu wo ha ye mo doso obi aso ne man ne dom enti tano no ye be so atano a since ye chef fa February no ye tano festival no ye nso atano da ti kwasiada kwaside we ya de Kesse ye be gro ye be so atano no be hwe nana Kesse TV ye be so anu nti ye be so atano yi na nkan ne tete wono a pankonu kru dua mu panyini bia ye be tai ye duro akopla ne ma ehu ya ma na duro akodware wo mo ma duro akodware wo mo enti okwa nana atano wada wuro mo me ma no me nana yo neta no hwa bibia wagikosua no wato ano akamu asa boni bi na eba no aka chen for wetu se bibi na ekosia ni aka chen no asem bi na eba ni aka chen no na maame na ankasa no kro oye no okotuta no nanima tano no de sebe ni bodua no epla maame no ho a no de abo sebe sunsum ne so no so ati ase wagena de so nyina suo ni esen bia na ade bia wono so bia no ayde oboto agua na onim sane a wo kan ne wo ma we nyina no sunsum soro mu a wo mu da so ye sofo me ko fa pan ne akonsu agum na bia ode no oil ne hwan ne bia om se na ye dware nkwala e bia ye dware apemfo ene nyina obi okosunsum soro bia ne se ni nyina ya sem enti ohene minu aba mes asempa na me ka kire mu ya to niam atogu ya sai niam pa enka ne sabio anya bia akra no wunyini kura se wunso enipa onyini duru sai no wu e na ohwe da ho a 25 24 ya bro so 30 chese enipa nyini nche ebi no so anya duro bi no mo akwaji o nye nyina na yese boys na akwaji ginuro ni ade o mo akwaji skeduro no e fa ye monsamfo fi se ne bambo ni ho ambaifo ne o mo kan monsamfo timi di wabla bongola topre ya enti akwala no a na ne yonko akwala nde tofe de ma no e da ne nipa nsa
ya akwala no afie mu nsamfo na ya connect akwala bayifo no e de ade na ma no se de ebenya na kra ne sunsum no matumanya ne ho abaye ni bie no ebi ade a omopo mo de anya enti mesre ye ma na eku school no mesre se ye me mpa ibomu nya de pa mesre pa e ya ni brisam na make pa no correct because akwala de sabio o ya abofra onim hwe se de ya bona flamoa e kasa abofra ya bona flamoa abofra sabio ntina abofra usa otimi ade da fom kura no a ompepa ho kura no afa no de de wadi obetuma ye niam bi a emfata aboa na ye niam ade emfata eni enti mpanimfo se abofra chese ya bona flamoa otimi wi afom be kire wa abofra otimi di nete otimi bibi ade bi a odonso no dem enye papa kura enso no panyinu hu na ho tetew ifre se otesa aboa enti efa na abofra ya bono aflamoa ya bo aflamoa abofra ya bona flamoa enti na mekere abofra asechire ewo programa yeyi onya ne bia just o ya DSS na me musa wasem bi ewo ha efa aduro dware ene ho ahwan ebe yo bi adwene bi se ebi a eye ade sununku bi se ka so obi dware adura ede ankasa no dware ka se obi dware adura odoma nkoma bo ade no obo bibia manipa enka ne ade ebo nipa ho ban muntie ni yo sunsumsam danche kra maami bia na panyini bi wo fie bia no otai dido ate say hama enunsini enubra okohini na odini nyina futu fry na akakadro abobo kakra no de aguso na wapen tonkum dia emeko ntiatenten no tonkum no ohini ban satia himan satia ni tonkum no opebia mienu miensa no de atum obutire no wateto ya no de aguso ni nyina wasechire no wanoa ni nyina wasechire ya to wanoa ne hura o sare anopebia wasabi no wanumbi na sabi dwale entimi enye oda na nanom betaye aduro suasuo aduro a wo tai suo no sabio okope bi ti se odi aba na che say hahama ope homa chem homa bire homa cherebene akwame dunsi kwati me kai konfuo bi efa medibesi medibesi a ope sa ne mani nyina no akeke ye ni no bi aka ye de aka ye mfansi amodin na watai no nyina asi ho ope kosua mono baako ode ato mfimfini onipa bi aye bamua e ka so onipa bi aye bamua e wa sekire kosua mono baako no ode ato mfimfini ode tusu wi a na nana mayi apaye no ode ato onya apaye kura na e aduro no ode asi ho na apaye yi se na nana maduro ye de asi wo ya me ma na ana mabusuafo bedware no onipa bi okuta ni boni bi a opese obese aduro no bi ana sintini yi apaye nokre ade am yi apaye wo ho no na e de si ho wadware bi anwumre ana no pa so de wadware bi titru se anwumre okoda no wadware bi sunsun boni bi enu obetuma ba ho sasa boni bi enu obetimi na aduro no kura wu dware no bu anu obo bi anom mprensa ubo bi no mprensa ade bi a aye suntudie bi a etu ni padua bi a wo so odwunso ni nyina tuguo enti ne nipa nyale basabasa nipa ngu basabasa so ati ase enti tete obi kan o ofa enchechira mi cheche atiefo enyamode tete obi kan obi so kire ya o dwale aduro keke o nyale sunsun boni ntimi ya de bi a ya de boni bi ntimi mmo obi ntimi mfa sunsun boni bi ntimi nye o dwale o ma no nananim bi na akwara na ekosku a obi kuta bayi who is bayi for kura hunu a obetwe ne ho amana bese ne fi se tumi e wono ho no ya oson no bepem na amana tiato umpe wo peka ya matuom umpe wo peka ya matuom na nanom de ade amaye ofa maame mumi ankai tete atempo no na tete obi ka na tete suwo bi kire ni ato ne ma to agu sebe mituo yi idware madura ho a me ba bi adware bi sebio obeyare nipa de ho a beyare na mum se yare pa e basa ene ne ma bi de onim se nana ase ye we kan duro dwale a akoye ade bi ase akoye se bosomsem enso enye bosomsem o kire mu e wa ha na obi ase dwale duro mu a mo bible mu di e kire no wose de mu ni dua na ba na mo mfa ne habai ensa yale wa wati ase ahabai nya me kwabla kese be na boye dabi
enye tano ene boye nokre enye tegale ne boye nokre enye tongo ne boye enye chele ne boye enye chele ne boye enye gado ne boye ene sebi enye ubi ne boye nyankopon sa no de adwuma na we read the Bible kra edi ntro mu ho no enuaba ne haban na aye dey etwa hwahia o didi no no onu maduro emwa kra wipi emwa wipi abo aponche odi aduane bi na aduane na wadi no ohunu se ene ne yamu nhia o ama ensensan okwakote awe okotewe ya obefiri nyina atwagu abo akora ni se onu maduro atentina modi bibia koye bosom na bosom mpa onu ade kro esombo ade esombo oduma kuma prosifo ebo ye ho ban etwe efiri bone ho eme ya tamfu nyaye ema bonsam ntimi ye eme ya brabo wie peye na mpo no ema unyi nkyere fi se woye bone abone kum bonefo entinam senti no woye bone a ene bone gikyere obusum ntino yenye bone enam sa ade ebu aye me ya brabo ne ya setem ne ye diemu ewie peye ntino esombo ene ese bosom ya ade esombo ese obisi ablosom nyame mfa bone nkyɛw esombo ade esombo ye bosom esombo enti bosom aseche ne se ya esombo enti misraw kwa bisa ko die duro dwale oba duro manunum dido nesta de beya obi ntimi fa ni bone enhwe no bayifo ye nwane bayifo ukɔkye sɛ bi wɔtwe tu mu kura pa bayifo ho bayifo no a wɔyɛ wɔ no ete sɛ phone contact obi wɔ America obi wɔ Germany obi wɔ Italy sɛ de obi wɔ London ene ye ne no akasa no komoyi kasa TV so yi sabio saa na bayifo so wɔ London ho wɔtwen wɔ ya wɔtwen wɔ obeduru ho no ho dada yes London enso ade na London enso saa na ye befa no enso yes London ebi so Canada opɛ obi a wɔ sɛ do pronounce no west ene ade saa na ye ka no na ablochire bayifo ho enti bayifo opɛ ne onyawa bayifo wɔte ablochire no ofia bayifo no ne Ghana ha ene ne bɛyɛ baako na ɔde ukoduru ho a wɔse waba wahu obi akɔtena ablochire bonsampa akɔto no mona bema akɔto no mona ɛkɔba na sɛ mona to bibini yɛ de no obi kɔto no mona ofia bayifo a yɛpɔ ama obi ato mona wɔ Ghana no wokɔtena ablochire sanse wa ama ho ban ti no de kan ho to no akɔma obi ɛna wakɔto mona enti sa akwala no sɛ sabio yɛre tɔfia ma no na kɔda nipa sa enya de bi a meyɛ nwanwa ɛyɛ onwanwa enya de bi a ɛnyɛ onwanwa bi a ɛnyɛ ko susum mu no enya asɛm papa enti onipa bi a no mesrɛ bɔ ho ban na bɔ ma no nana no ho ban efiri sɛ obi pɛw na wonyawa woyɛ bɛɛma ɔde fa ayere so na anye yi a ɔde fa aba so sɛ woyɛ ɔba so a ɔde fa okunu so na anye yi a ɔde fa aba so yenya ɔba yenya okunu so a yenya yira yenya saa ni yenya ɔba so a yenya wo efiri sɛ sɛbia nya adoa aboa ketekire sɛ nya ne bibi ni kanka bi anka ne ka wana ne kom sɛ si a ɔba yale a wabra ko nyina asai sika wabobla no onfa nkɔhwe oba ne yade ba kɔhwe no wode kɔhwe ne yade a wabra bon sɛ asai woni enya wo no wo yire so yale a na okunu yale a the same thing adwuma kro ntimi nkobi oda wonda sika wo behwe yade ebema asetram nya yie enti wi aso obi abɔ ne yire ne ne ma ene ho ban enka ne de nananom bia bana busia ho ban mo busia panyini ene ye papa nom mesrew enka ne busia panyini bia ne busia ɔbɔ ho ban sɛ busia no abusia no benyina kyɛ obɛfo ntoma pafla na sunsun bɔne bia na abusia panyina benyina adwonbɔne enye papa ahefo na Kesse TV so ena wo hwɛ na anwasɛm a asie akoda a wo kɔ school ne maame adware no na wɔde no kɔyɛ a wɔbaeɛ ne ɛworo no nike kusi a nipa nsa ne sɛmu ekobusa ya nadamfo mele ena ma ne tofe no atimi akoda nipa nsa ɛno na nanase bɔ ho ban esanse tworo no koraka wɔse yɛ ma yɛ ni nda hɔ esanse ɔtamfo bonsam no enam te sɛ gyata no wɔhwehwe obi ayɛ den amene no ti wa ma ho ban a emfa ho ne ba bia betena bia ɔtamfo no ɔbɛsan medin di Breto ba kwasi twesi Mandela kɔso hwɛ na Kesse TV me kwasono ma so makotia teacher kwabia ɔwɔ me enso ɛwɔ hɔ ɛna afei so me nko jama memo na gifty enso ɛwɔ Hamburg me kɔ gifty na makotia gifty enso ɛwɔ jama madam wase mama mumu ne hwɛ a ɛnyaado